Mesanso ejina eye Assin Bisease. Wow. Afi we die na nka ye kase Nyankopon e de adwensa kire bi ebeto ye so e ma ya tutu ye ne meyi ye awudie no abroso Assin Bisease so amrantie miensa bi nso atwese kan a obi akuta ne sekan te sekan pa ya se ano fata pa miensa e de atwitwa eye papa baako na nkyeremu ne se ensuo bi eda eye mantam ho baabi na ye opani a sabre wi atwitwa na wato ananan mo nse adu nefo eben ensuo no na ensuo no so yeyi enam wo mti mrantie miensa ase omkoso fidie e wo nsuo na ombekọ bia no na ye frɛ no adwoku ya na nia yedi nam no enam na firi mu ombekọ bia na enam ndi wutumi so wo bi eyi nam no afiri nsuo no na kyese wo mo bo eye akwakore suspect se nefo ebe eye nsuo no nti na kyese wono na wo yi nam no afiri eye nsuo no omo bisa papa na kyese ayi ntiase ne ye dwuma eye me mo humi mo betew me se me na me yi eye wo a wan na yo se wo yi wan na beba this time bisi enti eye ntiase an ye dwuma na mrantie sika ye hwehwehwe mbotom no wo mo twe di twetwa papa ha ma sabre de o ma twe amaje papa ekra efini nsama no so akoye court nsense na dansefo ni bi ekopie mu ho ye nkotie ni omo so ewode ma ye firi ho mra sese ya apia yare hotem obetim ewo Assin Bisease a ena no pe na nya gokra a tete openia wonya mpia duonu nan 44 years family apia bebi e oda no ano edin ye ne doctor kodin komo no mo timu se ansha na omo batire edin no akwakopiem ewo Tvgh ye teaching hospital ni nyina ne se openi tete no pe na owo afuma wo ye eduma ewo mo ana tete mnante baako miensa ebepie ni so na omobae no eno mo ka tell ni se nsuo bi eda ho no ma ye fe ni se river ochi omba ka to nsuo wom na edu ano pa na tete mo ba behwe se bi enam no etumi atia etom ko se na tete nsuo no empty hwinim eno mo tutu se eye opani a ono efe no pa me apia no ono na nepuo eben ho do mo ntie na tete ahomati na ono no ko afuom no wako yi nam no de fi eye enso no mu ewa no mo confront na tete omne no enya no baba ye abutre entimi amba na tete ekoda na tikan twetwen a kwame apia ye twitwa ne tikan bitini trimu a bitini na ase ye twitwa ne tikan a be bia woda no ano edin ye na enipa miensa na eka ne ho no opani baako a ono no ye fe ne se Thomas Brekete a wonya mfie ediunum enson 67 years ono so tikan ni bi eka na tete kwame apia tikan eno ono so eka na ono so edina koto Assin manso eye health center ono so eji ayahwe wo ho no nti temo a esi ewo eye Assin South ni kredi Assin Bisease me da se o twen makra